enti brema no ade abusuakuru wa ato so ho no kura de kenye ho na wasi efre ne Arefo ye bamu nyina transem makwa abadem banyansapo kasamfonyi so nyansapo na wabomoden age so ba bia wohwe ye edifri bia se yisane no badwemba ekwan so ene mosomfo yasa ba betransem di agrumu a ye bedi nsem na yetie nsem na fei abebe nsem abakwasem afutusem atetesem de editie na edika amamre ne amane ye de egu kwamu na fei yasa asua de aka ho ne edi bi aboyekotodwum na niema akonkan maka che odada se nyansapo kasamfonyi se abo bi se osenen a na osenen ene intakrehunu yete se anoma bresiam korea wutu a ne nsam bujebum na ese abo asansa ye fa amamre amane atetesem afutusem a ye de him ne ye de akere ama mansan obia nso anya bi ahwe enum ti na da bia na ye betrase a na mesrewo ene de ani ahobrase kwan se wadaroma bomoden na subscribe unya subscribe ade wo ye ne se bibia de betum bia no wonso nsa beka na wase obo modern wo cheche na obia nso anya bi no ahwe se nya obia na ehu saa adesua ya ye ne haye wonya bi hwe ansakra na wonso adwenche no wo de ato ase saa de amae na se sipi na sita uye we nyina no nso no na won saa hye no nso de amae se akrabrifo aba befrem a won mo epe enkrofo mati na won mo sie no mo de ehu badwamu enum ti no krono ene apobo na obinom eya wo mo di edin nyansapo no ebinom di nsehunu na ye nyansapo no wo dada a eda screen so na number na eda eso no a last number na ye eduoson wotwe 78 no eno ne ye number ye didi dwuma senti sa wonu obi di nkomo no so ye nyansapo na nye sa number na mesrew enye ye ne atwa nkomo no so ne nipa na amfansia anane wonkro nti hye no so sa efama me wo ho yaba a ya sa betrans ye bedi nkomo ne yenko na opanyini ya ye ne bedi nkomo munim ne dada ye ne ya brewa okofo poma anyansapo ye friend se asante nwoma wono enene ye ne ba bedi nkomo ne yem na kwa abansan na afei asentire no ye mfanto na yemie biemu okofo aja poma papa bi nana ye mwache ye sa mo akwa aba ya nyansapo so eburu na wumpom ti sei nyankopo tumi ne mo mpaibo me da so tenkwam edotwe dia mo de so wo ho sisi rie eye amofe no so asaba panyina akwada neme koyi papa de nyame asesa hoden wo yabre wa ho ye de a ene yenso ye ho ye prekope na enne wo beka ye nanum ho ye hyase a ne ye di se adwumadie no ye fa kuro no ne ye di si ho no ma ne ye tutu nsesere ne abasa ne ya chichemu akuakuakuaku na ye hu kuro no ho abakwasem se ne ye kuro ne ba ye ewa abakwasem bi ewo ho na ye de nyina de atodwa na ye sua de nene sebie ku toje ntia dada wo kasom na akasa wo so ane so enye so na ti ye pese ye sa ka gya no somuo na ye so no buruburu a enye asem ketwa etie na ye bai na ye betena ase a kura ye de ani e kire so na ye kohwe se benya abakwasem atetesem bi ene afutusem e de afa ne din ene se ne ye ya e ba ye ho eye wo ba Asanteman tem hanom a na ye se atwoma potem ho asem na me kan kura ye friend se Abuakwa eho enkomo na meben ti se wo free kejetia na eba wo betra so fula abekọ kwada so esu ebo a tano so na afei no wokọ Abuakwa eho ene eka no nyansapo yatu ne adi akwa kusi a ye besane no badwem bem ti kame ho na ye nko ya bere wa ho abra ye kọ ne akọhye adusua no ene eye enchechire no ase ewo ho no abrewa ye ne wo hyase a ne edidi nkoma teti abakwasem efefefe nkuro binom hu ene ade a ena eduru baabie no ija to ho kakra na ye to aso a ene yasa abayechi a ye besa behyem kena ye pese esua ade a baabie difre eyekura ye hyase edifre yekura friend Abuakwa eho nenne ye pese oni yesua ade na nsa na ye beba Abuakwa so no mamini ka misa we na mami enyia no kakra sadi suade na ye hyase a ne ye de abakwasem fa nkuro ho e de tudwa na wo boa ye kirekire ye no wankasa sai na hu no edun ana me hu se saa adesuade no ama Asante bani eni ada ho
omenye ni ada ho fi se na enipa nyina ne nim wo man ni nyina so wate se kuro da ho wate se enipa firi ho na wonim nia kuro no eye ebo Asanteman ti sa Asante nyina tiri ne menhia a eye utimfo Asante hini de fie ebo na Asante nyina tiri ekohia enti no abrabo bia ye bo Asanteman mu baabi bia ye bo de boa na Asante ema Asanteman gina enti sanchirechire mu no ye de baaye no ema ye hunu dwumadi a obi a di de boa ye wira ema Asanteman egina ne naso abra ye da sepa na ese wan kasa na wudi dwumadi no mu akote na ye de sanchi mu no baaye hunu se ebebie enipa ani ema wo mo na wo mu nim abakwasem ne senti a Asante crowd no ne Ghana crowd no bi baaye no ene wo mo nya desuade de afirim yo ene no adaroma obesa atoa so no wasie so e de amayen enne kura ye pese edi si ho na edi mu nkomo no eye Abuakwa wadaroma Abuakwa no ye ekọ ne sei ni yo Abuakwa kuro na da ho no se ye ka ne nchiche mu ye bibiri apemanu wo ho nkwadu ase wo ho dade ase wo ho Abuakwa kuro ya dade ase wo ho Asanteman so wo ho na Abuakwa ebo na da ho tenten de kuro no nkuro asa me titi nkuro ne di kakra sai si biem ye wo dade ase ye wo apemani ye wo nkwadu ase ye wo Asanteman so ene ye wo Abuakwa na minim se tek ena ye wo kuro bi a friend se apem so na minim se Abuakwa so ye wo apemanim bi hye ho okay na hemfie wa abontene okora biduru ha ya tworo apemanim okay yanko na kuro no titiri pa edikan eye Abuakwa ne sese ye be ka ne nchire ni ambe hu nsesa de kuro no esiti a esombo ema Asanteman Abuakwa ye baabi a Asante nyina yitiri ekohia kire se na nanom a ye Asanteman wira eho na wo mu ejapade kese pa ewo Asante ejapade kese pa Asanteman wira na ejapade kese pa wo Abuakwa de ejapade no eno ni abusuakuru a ene breman na wo mu di ato baabi no eho ne ye no abusuakuru wa no obi kura nim se eye kopo kakraka bi aye no ano ne ye kan se abusuakuru wa no ewo nipa a wona ususu nananom enipadua eye ne disi ho se nana pepepe na se be kasa oyi obi a aye se odwonfo obi oye adwennie onwonfo pa okay art odro omo na ye bibia de na tie crane ye ne tsadi bisiti okay enti nanam firi mu a na ye be fa ne de ne ko breman okay enti breman no ade abusuakuru wa ato so ho no kura de kenye ho na wasi efre ne sa nke Abuakwa na wasi efre ne sa ya breman na baby a eben me fan say ye fa ho e ko ben mu no ene wo mu aye ho abusuakuru wa nye ho na abusuakuru wa wo okay enam say aha no ane ye no ni nti no kuro ni da ho no na ye wo baby a wo mu kwaye to na abakuru ai ho ne na wo mu ye edi sa adwini no edisi okay na se eho enye baabi a meka se na eye kuro ana ekura eye kwaye a obi hyemu a ne dwumadi a no odie no no e fansa aye asuma sam a ye mpese obi behu se wo ye se no wo ye no honom ko se ya Asante ajapade wo mu no
ene wo mu kuro no ne Abuakwa no nti sɛ wo kwa wo koduru ho no e wo sɛ wo fa Abuakwan kuro no wa ha no a ye ya ade ne wa ha no ense sɛ wo kɔfa ho etwam entwam saa de no ne ye ya nananom bibi sikura na abrafo no ebefa wo mu ba yentie mu a ye kan ne sɛ wo hoho o menu yempa bia esi obi abɔ no ho ban bra ye kɔfa saa de no de o mu nim hoho nim hoho eni eni kromani saa nti ebetimi kra ba ye sɛ yemfa de hye ho saa no menu na wo kan no okay hoho no ne nkoa ne wo mu a ye keka ho no sɛ wo de hye o sɛ wo akoa o sɛ wo ye mani pa te sɛ de ne a ye nyaduru ho de a yempa wo bia udin mlento asem de a ene hia de a wo ye ho anwansena na odi frachi bebrebe a ye besie wafra enti wo mu ba no ne ye trem mu ba kane no na ye kuro ma petrapa ha na gira ne na so se eye wo hene be kuro no eduru bra wo mbe ba be fa no a ye na na ebeto ne kane a ye frɛ no na na akosua de no wo tonsa ni kosia petrapa nkwanta ho na waboje funuma wo ho na nsam si ho anadwo no wo beduru ho a ne ya no na ye kɔ se wo hene ba he wo machi nese amamle ni amane a na apatrapafo nso ye ba no wo ye no di kosi junction no so saa okay se asuhina tano so baby asori ne wona saa bre no ne kwane a ye di pie asi kwanu mu no nya ni ne ye ho fere tetetete na nka bi si sei no baby asori da no wona hape na ode sa asuhina asi ho na wasoja ewo ho jafurama no wagya ho abesi to bo eya na enene mafo ni bitie pa hwe nananom po binom ene mpemfo ni mpo ya na twini bi on ma na afa wo mani so esuhina ne de no esuhina ne ehina kese a ye di konsuyo no okay osie be sei se ya hye ne ma ene wodi akosi ho na waboje furuma eso wo ho ejefurwa ni eja ya hyeda di ja kese ede mpempuro mu ni ade agum na adare tutututu kosoro ufitian no mu se wo ho okay ya boje furuma ewo ho ti wo mu duru ho a ne ya no ese wo mu ba nyina na wo mu tia ba se wo ho hu o menu ye mpa bia nti wo na wo so obo ho adwa nti petrapa nkwanta ha no wo buduru ho ye mfe ni nkyere ha obiara mfe ni nkyere ha fi se efiri tete ene na na echa apanyi ka kire ne papa se osuro moja enti wakaye no ne papa so de hye se wo ye brani na se kumasi asai te se dien na wo so obi mu na waka kire otimi bie na no kase mi fira petrapa adankyemana so echa apanyini kurumu a wo de sika aka na wafam su ye kurumu ha no enam se diri ye osuro moja na me na nakaye no chese ebeto ne nyina bibi sisede ebe na yesi abo obi tuyo ye twa obi sika ya yesi bi nsikure yi ese modie no ne kumewu ede ne ya yepe abra atwenebo akodua edi ni ti ekwaji akyerema na wodi ka yeye ne nananom hyehye ese ni kuro ba no obi ene ho no ma wosese kan eka no enu nti kumewufo na wo ma hye nsode de tetete wo mo no eta miensa asesei yetena ha na no kam ha ne yatete ne yetena ha bese miensa ne ade ene naja wo mo se niema yesese niema nti no mo jai tinkakane no na ma uhukumewu ni a obi na be kyerɛw na isa money wa mo de no the same adekoro okay nti yekuro mu ha pa mu jehwuoguo ne niema basa no bini ha mi ankasa mani fredi mi ka sa biribi a brantie bi esi wo muso no mu ha se wo ye kromfo wo so wonye kromfo no kure nyame anim
emranti a wo mu ya aso na ye de niema boro no ye ni se ku nu nyina ne wo bi ente ase ko mo di moja kan asase na ompe moja no sa enti ye tetete asem so tete entete enyirai me ka da bia se asante etiase sa wo pa asante ehuna wo behuna asante enti asante amamre no sa wo tutu na se a wa fa musu fi se niema bebre wo a nananom ne ka he ho a nananom ansa ne beka bibi so no yesi so bibi edua bibi sa nti ade a sebia wonye na wo besesa no nye wo na besesa nananom di bi wo moja bi ni bibi na dia ti se wo ba ya sobrache na so bebuso a ebeye oye na di ama wo yesi ya saasi nananom edi emoja na predator ho mai ti na wo ya national anthem sa ti se wa hwe ni yie na so bedi ho agora wa hwe ya wo moja no wo de beye sa adwuma no ama imusia ebeto ho no asiri ho okay na yese wo modru ha no ya boja furuma no esusa ensa suhina esi ho no omanom yese ahade yemfia ni ngira kra no omato omakontuo so a wo mo kɔ Abuakwa ho no ni nyina wo mu tre mo okay na wo mu di akodu ho ni akofa ebusun kuruwa e di abesan akɔ bereman bem okay enam no nti ene ma yetu ukuru ni din se ahade eye Sabuakwan wo kwa na wo ye aduru ho a yesi Sabuakwan na kese wo bu afa baabi wa amfa kwantrodo no so fa baabi a bepie ho yesi wa fa Sabuakwan so ene edi aye ne frakadam wa amfa kwan papa so wo bu na fa so na we de te se ye ba apatra pa hai na nka bia ye be fa kageti asofula ani aba straight no ya fa IPT nti ya amfa kwa wura mu nya nkyere ne ase na makopie be se Abuakwa eche se tano so atiaka ana petrapa atiaka esi wo hodi wuduru ho a wo fa Sabuakwan okay eno ni Abuakwa kura edi mu manananom no ni din no ase kire ewo ho ni enti ayema no edin a etesa enti nenu eho abedi kwam enso se wo fira Abuakwa wo tra yi hono asenema so nkwanta ho jansin ho etototontom ni Abuakwa na ebabi kwankawe no no de fa mankranso no mo kwa ne sei we go se bonkum so sei ya to word afa asase bi ho ya to word wa fa ho o ya duru bia ya santo awo nana watra ya santo a waduru Abuakwa kuro no atre kuro no eduru nkwanta ye fa ha kwa as ayi enkawie na so ko ma ayi mankra so ko ko nim kakra de bi agifo no draba fo nse dansa fitafo bi no ewo ho a wo akiri sei no ya to word wa fa asase ne ho nyina enipa no anu wo mu di ho dwuma no wo bi nso so statue ana wo bi ehonini esi ho saa asase no obi enfa nse di asase nti eho na ne ye saa ene abedi kurum enti ebesi na nyina ne da so ho a wo ato fasu afa ho saa na meka no se ya to fasu afa ho me ka asase fufuro bi na wo kan ewo bonkum so ya to fasu afa ho uchese ho bedi kwam ya to fasu afa ho ewo bonkum so nipa na odi ho dwuma di ka no se ni ho ni esi ho ade ba ko ma Asante da so ye kase no on se ye kan abakwasem ni bibi sei wo honom a ya na se eni honom nso se sia wo kan waka besi so se da so wo honom a ya to fasu di afa ho na no ye kwa konfa no chikrom ye na epono da no a kire se obi nkoho basabasa ese ye mma kwan na sa ye nkoho wo kura wo nkoho da bi de wo be de do akotwa aton na nanu ti wo ye de do akotwa aton wo bia wodum wo de se de be de ho de emfa nkoho esije dua nyina ne bofo te nokre na wutwa atachere man so wi ana anwenam bia mabakwasam na ya na Asante abakwasam no de ye ma ne ye nika na no ye ko
eye aguna yi na konfa noche enche ebeba ya wura mu ni ade a anoche komem ho anoche komem ho no mo komem na baabi na yire baako a yese odome no odane nsuo eda so da ho nsuo ni da so da ho baabi o yeso okoji ayesi owu adura ba bia obegina ase ni yese friends owu odu nsini eda so ho enti uni nyina wo ya na ye kirekirewo ema uhu se no aya ade kirede a wo kwa yetimi di wanimu kirekirewo se de kane wo kozu a ni ye kire no kirewo aboa we wa ha we wa ha we wa ha eno na obi e omo ma kan dodo na ani bi eno nti ukire mu se ya na eye wo mo hi ana Asante for de ompekasa ena ni eni wo no wo mo ka uwo bi afa wo so de be fa wo de ebra fa wo de ebra ya se ye niema bibiri kane tete ye kurom ha na nsuye bi wa ha ye se fre na nsuye ya na wodi mu pa nso na ya se no ye buye ni aguso ene asofo no bi aba gumbo da ye niema basa ya mi kurom ja chesa so bia na de friends de nchemani se de esi abebo kure mu ba esi do anadwo yiri fe kuro no atwa ho hia kronfo ntimi mem wo bedura obesan onipa boni ni ntimi ma ho ye mfa mpaboa nkom ebenada ye nkom obabu nsa wo nkom ye tuni nyina egum amene fa ade a ho ahyetum enko enso ne ye tuni nyina egum amene nso no akọ la no wura fo ni ho ya toto ya mamre ni bia sa no akopie baabi kura no de ko ho ne ebebu na no okọ oh okay abro na chese Abuakwa ne tintini ntia wanyina no fa Abuakwa na ko ye ma wo mfa kwanten no nko cause aha ne hia Asanteman sante agapade ye ma obi amfene ni mmahwe te se de ne ban mu eni obi a ne ko a ye wo ban mu hene a na sede ene se wo ye ho ne ma toto won toto ye na sa bepepe ne ne sa ne hoi de wo mu ato fesu afa ho no wo wu obi ohwe ho no a obi nti de obi usuro so wo be de no akoho ene me gidi se wo mo ya amamre ne amane abre no bre no bunsa bibia da bone no ni ade ye niema e kire se nanano amamre e da so te ase okay arwa ye da se pa e de na abeka kire Abuakwafo de me ka kire Abuakwafo an se wo mu aya ade fi se ne baabia ne wo mu atimi atintim ama Asante agapade agina beebi o hwa so we ne wo ha enso na de ho wo bi kire kra na de dai so enso Abuakwafo amfa adufuru pe eni sikani bire anka se na de asase ababodin na beebi edai o beebi edai de wo tone sika kese enti ye tone ho Abuakwafo anyesa eda so da ho se eye nananom dia eye santimenti a eboa Asanteman eda so da ho timi bo wo mu abaso se wo mu ya ade papa si amatete amamre eda so te ase abroyansi ebo abaso se abre ne bire nyina won so ma ho kwan na nimdia a ewo tirimu no uma yenso ne ahwefo ne atiefo nyina enya behwenya betie nyankopon ka ho na won hye ode no nkoso ama wahoden na onkwane de eche fama ye pa sa na obefre wa wafre nyame nhira o okofo poma ai Asante ngoma na NYANSAPO ye frɛ no wono ne ne abebo nkomo a wode abakwasam a efa Abuakwa se ne ye ya sakuro edin friend se Abuakwa ba ne wa me hu ye de enim se nka atata na so a efiri ya Asanto aho ko nyina no nyina waduru Abuakwa enso se nkura hyehye animu anza na wakontro Abuakwa no ene ne ewom no enye asem keto aha ye NYANSAPO on se me ka kire wo aha nko a ena obete aha nko a ena abehu na hanko a ena abete de trudo no ene sedie no kwasem na ewom no esitie subscribe share na like na ma wani na ho emu bi mfa hwempo adu na ne wananta midi ene abusua pani owusu adumi ye ma munyina mo ene hwa wogyen ya henewa Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Se bedi akone be kwen bodi atwede ye na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya